covenantal love or say apam do abusia for na ochi asako apro abeto yembio sana afi asako apro asan abeto yembio kota yi munyinara yede adusia watu ne din se onyankopon yodo na afi osaya atantene na yede ebro last week ya dikan ahwe onyankopon ne do a afri anase na yemye edo na diche adusia na se sana ochi mu ne yede adusia to so mienu na yede bro so hwe adusia na TV asem na ose covenantal love and I say apam do yeba sisia. Point in time, this is refer on Yankopondo as filio. Mame, and then the back, and I say papa, and then the back. That's how a relationship, you know. Me na me kase Yankopondo ni do medjedi, and I say me dinto. Yankopon what can huntam say the otie no sesa. Sesa. I just say odoa ehihye odoa ehihye ewomu. Okay. Mande share abusiafo adofo no mo amutie ni mo amohwe nyinara ye beba mu nyina akwaba na afi ye de nchiaso nkonso efi yen agenkopa Yesu Kristo nche ade bre mu nyinara ye no yie sese ne oni yen adi yie no sara na mo nso onimo adi yie se na midi kan kan kwata mu nyinara ye no hwe adusia se onyankopon yo odo na afi osaya atantene ye hwe onyankopon ni suban se oyo odo no na afi ye hwe adusia betimi asua afrimu na otwe mu no ye pese de ukọ adusia etoso mienu maboafo no aye krado mo bebo amede mu mpensempense mu di abram balansa no mienkotie nyumo mbrasisia. Yeda nwum tufo yi ase nwuma omode
abrayen covenantal love ma memfasa akonya yimfa na ma boafo ye di mfa ncham na fe wi a ya hwe yen adisia ne mo media mosomfo Bismarck mensa ene ye wo adom me wo enua Foster chum eka me ho e wa se Penny Foster ye mo akwaba great me da say na so to nsafra what me aba me call manimu a sister Agnes Tete so na echo sister Age ye mo akwaba great me da say one so odi obo odo abo odomo na fe me call manimu a elder doctor Nana Sifachum so na echo no da ye mo akwaba wait that's a sentence so assign abba fidiam hase view na me come animu a enua John Mensa Thompson so na ete honofini yemu akwaba enua Bismarck me wase say enen so mwatimi abba say emfa edition family chefo ene na me fast akonya so me fast the piece in from 3ABN Ghana TV and afi Hope TV Ghana sa adwuma ko yiminu ye TV adwuma ko mo de Nyankopon asem hu dawo na o mafade ato mo so se o ma nyame asem a ye kan nyina o mo de be ko wiase afa na nyara no kwasem ne se ya nkrankre na o fa sa adwuma di ato mo so enam sa ye nche ya na kasem hu ade kakra tutusre mo se wutie yen e any of these TV stations na se wo mo bia o pese de boasa adwuma ko ye straw one number gu yemfoni na nifa na frɛ obibejo so kakra bia fa bo mo na Onyankopɔn so ebe ehrawo katwani na fe memma sister Age emo empire na fe yehwe edition mo nyambi do fo ma da wasese ne so obo ani aba besia ho ade so se be kan ho ya yesu na me fa mo bra mo mutie me ne ntie ngu akomato ne fo don't na se kom so be fire we yesterday amen great you share what's covenantal love apam edo se yanka bosam no yan from free John chapter 14 verse 23 John 14:23 yan share asama ewo John 14:23 say yesu bua say no say so bi do me a obedi masem so na meja bedo no na yebeba ne nchen na yebetena yabeye yen tenabia ne nchen amen first of all ye share apam do sene adisiano che say ye kase apam do a yebe kira se odo apam edo entiase mu no ebe kira se say say apam ye hye between nipa mienu nti odo bata ho a odo so de na je say odo a ehye odo a ehye ewo mu okay menim so bi wo nsemfu afoforo bi obetimi dey represent anyone be nyina we be say they are very big words that's right someone ni be nyina modu last week ye ka say Onyankopon ankasa ne odo no and as say ye ka say apam enti nyame a waka no hontam oni nipa aya pam say obedo yen that's right enti said the TV am say additional ebrana de neka tifiansem say odo apam yes enti yentimi preempt but the can say ya say Onyankopon a waka no hontam say the otie no onsesa ye de kro bedo ye we assume say apam ana ye pen literal meaning enti no between two people it can be between multiple of people yes and you only between two people anyway but there should be agreement yes all right but we say now because Nyankopon de na ya na natural it's Nyankopon odo yen that's right that maybe do background for na say man do back on it is love into within no say no tie and yes say we be mamintia e wom say we need to love in return but say yanda onye hwe but say I pay okay anyway into us yeah that's right great intimate I say I think say mefa elder general wo dia aba no ye more yi pass Onyankopon wa kantam say why dia sharp am say one dia ye den krampo a obedo ye nti say ye dio ni bi adisia no eche say toda bia ye kase
agape love na efi se ejina onyankopon ko adoso na se ye the filial love no e de e man look like se filial ne de enye odo a emutiapo but additional percentage say ni nyina they say on equal level because at a point in time no Jesus Christ refer onyankopon do as filial na ina che say wa yonkofa entina ebi nso nsene ebi se ne ya pese ye cheche ye be ko adusua no ye be hwese ne sa odo ya ye kanka ho asemi esi tie na afi ye hu adusua ye betimi asua afrim. First of all no ye ndika enhwe everlasting love of God onyankopon do eni awieye no pese ye be kenkan bibi was Psalm 33 verse 5 na afi ye huri akan 145 verse 9 yenhwe san yitu osem yi addition betimi asua free efo onyankopon no do eni na yemie 33 verse 5 say odo asentene ne eni atemu erade adoye asha asase suma amen 145 verse 9 say erade ye manipa nyina na ne mobro hu woni nyuma nyina so amen yenhwe sa ensemfo yi anase yitu osem yi ede na eche fa onyankopon ne do ho Nema me hu ha ne say o say even verse 9 no 144 say erade ye manipa nyina ne mobro hu woni pa nyina so onyame odo bia John 3:16 say na onyankopon do wi ase no ne ode ne obagina di no onyira no benya dankwa obia se mi ginyame dio se mi nyame dio nso to a minya bi ya ba mesi mi jabi onyankopon ye ema enipa nyina bona o campo Ezekiel 33:11 ni se obonifo wo nyame fe obepese nka obia besakra na waba no kuremu John 3:16-17 no kan kan wase Yesu Kristo amasa bebu wiase ateno no ba se yebenya nkwa enti but na ohawe wo hu ni se ye wo bibia fe the power of choice me na me kase onyankopon do di do meje di anasa me jintu onyankopon timi enforce me odo obi a on force obi a se onye ni anas on do ne back but se me jitum na se me di nechi dia odo no so beba mfa so mama but on sheme onyankopon do nye hye ba e wo mo bia me da se sister age se ne watchemu de amaye hwe onyankopon everlasting love because most people if he say na addition no hwe ne animu asam na ye sha ase no say ye nti ase a ye wo odom no emma ye enya nsusanso we ejidie ene okwan a ye fa so ne amanfo etena enti se won nti ase wo odom ne say onyankopon memerite anase wo beye bibi ansa na nyankopon adowa emma ofi say ne me yebunefo yi die enya ada me deserve nyankopon do but ye hwe sanyi tosem we die na eche ye fa regardless of who you are onyankopon edo say na meka ni say onyankopon do ba ye ni anaya na taye enyimu pasa ne onyame amame hu say sani amete bi odo me yesa me extend this odo ne ma foforo ba ye na say ayeti say tit for tat odo me na me do no ma me bibi ntimi na na cha ba de ntimi se me twa ni onyankopon die no enye sanity enti na me masia say no matter how nasty or cruel or be no ayesa me timi extend the odo man because me deserve nyame do ni anyame pesa me timi ye ni nyina but still odo me. Okay. Into yes, me extend this our love to another person. All right. I'm saying whether explore the same everlasting. The everlasting love of God. Any the crow. Everlasting love God. What do I say? Everlasting. Me ye and someone may ye dene of nephew. Everlasting love God. God's nature is everlasting. Ongu onsesa onyetitia oye immutable unchangeable so what I say enti said ye otie no ya yesua last week ehun say onyankopon eni odo na odo ni nyankopon enti say nyankopon ne nsesa ebe re na odo ne wo mu no mu asesa ana say be short at a point because on short on short kwan mu
or ni tumi said ye e wo ho fititi no saa na tie na ho odin said ye wo ho fititi saa na tie nti saa na ne dotie na ne do no so no se e ba wo ho a wo a e ba wo bia no pepepepe ma wo bia okay wo a wo da prison wo a wo da hospital wo a wo di bone wo a wo ye papa Onyakopon do no eye pepepepepe ma bia said ye Onyakopon no akasa tie o ye pepepe Nyakopon enti bibia na ewo ni mu senia otie no saa na ne do etie won sesa onye ebi but ohwe test na ye kinkan na 33:5 no eyi niema me no bi echi edi eyi Onyakopon esuban ni moral character no that's right no so ensesa eno so ye pepepe na asan yi relationship e wadi bo mu akire last week ni ye ka say enye nipa Onyakopon ko mo ade enye hwe nipa ntina obo ade na ese as creatures Onyakopon creatures no ese you appreciate Onyakopon creation na you experiencing the love who say Onyakopon amoya ma asase so a anka ye hu say the otie da David ya moya ya enti chromosomes a kan crofo yem eni kwala ye yi won watu agu nyina enya dwuma da so on be kan Onyakopon do aheda o ti de be kana say aha obia ye nyemo no ana say ya nyemo na asay a wa ma Onyakopon ehumi na afa na amasa so no o nya Onyakopon creation so fa so obia enti won ti me experience say Onyakopon dote say Onyakopon ebe wu mai ana say sorry e say nya duane di ye Onyakopon boy ho ban o yi efi atamfo nsem o se obunsam nyuma tian en sa ne mane nyina experience bi da enti e say ye da nyame ase na ye do no more say wa ma ye kwan akura ba sasi so to be part of creation experiencing his creation that's right ya de kese ya say ye dwen ho bia na ye so mu ye yo medamase pa say my ya de abusiafo na ye hwe Onyankopon everlasting love eche say Onyankopon ne do no eni awie na afi so odo bia se Nyankopon do bia de adbone afu se ne omutie bia Nyankopon do mu and na me no how should we also relate to sad people sana yenso ye de otia na se ye de yi mu se we de otise Nyankopon do no ente sa ye nto aso e na afi yenhwe covenantal love na nkasa no apam do na nkasa na ye kenkan akenkan sem bi ewo Deuteronomy chapter 7 verse 6 to 9 Deuteronomy chapter 7 verse 6 to 9 yenhwe nsem yitu osem e wo hono all right say na moyo ma kronkron ma Awurade mu Nyankopon mo na Awurade mu Nyankopon ayi mu se mo meye omana wafa aye ne dia ewo amana ewo asase so nyina enye mododo a esene aman nyina ntina Awurade de ne ho abomo mona wayi mo efise mona muswa aman nyina mu na isanse Awurade edomo na odi ne ntam a okan mo nananom eso ntina ode nsa emu odin yi mo na oje mu free nkwafie free Misraim hene Pharaoh nsem enti hunu se Awurade Onyankopon no ono ne Onyankopon no kwafo a okura apam ne adoye ma won a wodo no na odi ne mra nsem so kosi awon toatoa so apem so amen good yanhwe o sa yitu semi sana e kire yesa apam na afi Onyankopon doyi ayonkofa eda ntemu okay Bismarck se ye hwe tresemu nyina Onyankopon do no se ode toto kinship kinship in a sense say eye odo eda okunu ene oyere enti asafo no eye Kristo yere Kristo ene ye okunu afi so eda ti se maame ene ne ba ana se papa ene ne ba that's how a relationship no etie ya kan ana se yesua ehu se Onyankopon do no eye unconditional that's right eni se me ye bibi ma nyame ansa nyame adome nemom the relationship no eye conditional indi se hwe akenkan sem ye kenkan ya ede ma ye se o se me yi mo na na musa ewo
amai ni nyinaa mu but me nyankopɔn me yimo sɛ moyɛ me mai sa ne mom sɛ me loving kindness me mayem ye okay me dɔ no ɛbɛkɔ so atena hɔ daa ama mo de a kyi sɛ moyɛ sitie ma me nyankopɔn masɛm sa na mudi ma hyɛdeɛ so anaasɛ me nsɛm so ɛna ɛbɛtena hɔ daa okay menti aseɛ mu sɛ nyame ne dɔ no ɛyɛ reliable yɛn nyinaa yɛbɛtumi de yɛn ho ato nyame dɔ so sa yɛn nyinaa yɛbɛtumi ɛde yɛn ho ato ne steadfastness ne so dɔ no yɛbɛtumi de ato so nyame dɔ ɛyɛ enduring yɛbɛtumi de yɛn ho ato so na mmom sɛ benya saa mfasoɔ wei nyinaa kyi sɛ yɛn nso yɛwɔ role bi a ɛwɔ sɛ yɛ play anaasɛ yɛwɔ anamo bi a ɛwɔ sɛ yɛtu nti ɔsɛ covenantal love so obi ne obi yɛ covenant ayɛ sɛ apam nti wei wowɔ wo kyɛfa a ɛwɔ sɛ woyɛ wasɛdeɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ɛwɔ apam no mu the other party no so wɔ n'asɛdeɛ a ɛwɔ sɛ ɔyɛ ɛwɔ apam no mu nyankopɔn ne yɛnya saa apam no sɛ me deɛ meto nsuo sɛ nyame sɛ meto nsuo ma atenefoɔ ne adebɔnyɛfoɔ yɛwɔ other benefit ɛwɔ nyankopɔn mu a nyame de egu hɔ ama yɛ we can benefit sɛnea yɛde yɛn ho ɛbata no na sɛ yɛ asɛdeɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ wɔ saa relationship yɛyɛ a ɛna saa benefit no ɛbɛba ama yɛ baako ɛyɛ dankwa a yɛbɛnya ɛwɔ nyankopɔn mu ɛwɔ mu sɛ nyame dɔ wɔ hɔ nanso sɛ wangye kristo ani na sɛ wentie nyame asɛ wamfa wo ho anto so a saa dankwa no ɛni hɔ ɛma wo nti it doesn't matter God's love but wamfa wo ho anhyɛ kristo mu angye na ntumi so ne nyankopɔn ma ɔsoma ne ba asase so ɛbɛwu gye wo a ɛnya ade a wobɛnya saa dankwa no nti sɛ yɛkan John chapter 15 verse 13 now say greater love has no one than this than to lay down one's life for his friends ɔdɔ bɛn na ti sɛ yie yes kristo sɛ medɔ mo nti mede me nkwa aba bɛto hɔ ama wo John 3:16 no sɛ wo a wobɛgye adi no ɛna wobɛnya dankwa nti sɛ wangye adi a kristo aba bɛwu deɛ nanso wonnya kyɛfa ɛwɔ saa dankwa no sa me da ase pa sɛ wakyerɛkyerɛ mu pa yɛ yes ɛm sɛ covenant biara no ɛnneɛma bi di akotin wɔ mu nti nyankopɔn ɛfa to ne ho so sɛ ɔbɛshow example ɛwɔ saa nneɛma key issues mebɛwobɔ ɛyɛ nan deɛ di kan yɛ faithfulness covenant biara no sɛ yɛkɔ apam a ɛsɛ obiara yɛ nokorɛ di wɔ mu di nokorɛ sɛ yɛka sɛ ɛnwoma wei aha na yɛ nyinaa yɛde to a ɛnsɛ sɛ anadwo wi a ho ɛkɔfa kɔto baabi a yɛ nyinaa yɛ adwen sɛ ɛhɔ na yɛde bɛto no ɛhɔ na ɛsɛ yɛde to ɛsɛ ɛyɛ everlasting ɛsɛ ɛkɔsi sɛ te sɛ ɔbaa ne obi ma akɔ pulpit so sɛ ɔnkɔ ware no ɔse until death do us part nti onyankopɔn ɔno ne eternal divinity na yɛ eternal no ɛhyɛ apam no mu until sɛ ɔno nyankopɔn bɛwu no apam no wɔ hɔ na nso ɔwu so da nti apam no ɛte saa nti deɛ di kan na maka mmienu na mɛka mmienu aka ɛsɛ yɛn a yɛbɛ nyankopɔn sɛ yɛbɛdɔ no yɛn nso yɛ faithful sɛ nyame sɛ me home da nie yɛn yɛ faithful nyame sɛ bɔne wei ɛnkɔ ho ɛsɛ yɛ faithful ɛno na kyerɛ ɔdɔ a yɛyɛ ama nyankopɔn ɛna ɛnsɛ sɛ yɛkɔdu baabi ɛkwan mu baabi sɛ afei deɛ apam no a mene nyankopɔn apam a medɔ no mabrɛ ɛsɛ nyankopɔn no mmerɛ yɛ na ɔmmerɛ nso da enti ɛnsɛ sɛ yɛgyae deɛ ɛtɔ so no ɛyɛ sacrificial ɛsɛ yɛ sacrifice because ɛbɛdu baabi no na ɛnyɛ mmerɛ ɛbɛdu baabi wɔ apam no mu no ebi koraa ɛmfa ne sɛ yɛkɔ yɛabɔ mpɛsɛ ne yɛde asi hɔ ɛna yɛayɛ apam sɛ aduane yɛ nni ɛyɛ apam na ɛkɔm adi wɔ anadwo saa na wokɔ wia ne wakɔdi wasa yɛ apam so wɔntimi sacrifice but nyankopɔn ma example berɛ a ɛhia sɛ ɔyɛ sacrifice no ɔde yesu kristo ɔno ankasa ɛba ɛbɛyɛ sacrifice no ɛma yɛ enti ɔyɛ wei nyinaa ɔde wayɛ bi pɛn wahu sɛ ɔne noa ɛyɛ bi ɛkɔ apam sɛ ɔmfa nsuo ɛmɛsɛ asase da nyankopɔn di ne bɔhyɛ so ɛdi yɛ ɛkyɛyɛ 120 years whatever be the case no
Nyankopɔn emu na ni emu na apam so eti sɛ yɛpɛ sɛ yɛdɔ nyame sɛ de ɔdɔ yɛn na saa nneɛma wei na ɔde gyina apam no mu a yɛsɛ yɛn nso yɛsua na yɛdidi apam so yo me da say ada why brilliantly amame yɛbɛto aso na yakɔ yɛnimo great yɛnhwɛ conditional relationship no nso no the all my one yitu some bi wɔ ase a mepɛ sɛ quickly no mobɛboa me na yɛkenkan na afei yɛahwɛ adusua bitumi asua first na yɛbɛhwɛ Hosea chapter 9 verse 15 na yɛahwɛ Jeremiah 16 verse 5 na afei yɛahwɛ Romans 11:22 mmerɛ wɔ mu a yɛbɛhwɛ Jude 21 nso Hosea 9 yeah verse 15 Mboni nyinaa wɔ Gilgal na ɛhɔ na mefiri matane wɔn ne yɛ bɔne nti mepam wɔn afiri me fie merenna so menɔ wɔn mapɔn ma nyinaa yɛ atuatefoɔ nko amen yes yɛhwɛ Jeremiah nso Jeremiah 16 verse 5 16:5 ɔsɛ na sɛ Awurade si ni nhyɛn efie a wɔsum mu na nkɔ ɛyie ase na enyam wɔn efisɛ mayi masomdwie afiri ɔman yi so Awurade asɛm nie mayi adɔyɛ ne mɔbruhu amen Romans chapter 11 verse 22 Entihwɛ Onyankopɔn ayamye ne ne denyɛ wɔn a wɔhwehwɛ ase no so deɛ ɔyɛ den na wɔn nso Onyankopɔn yamye nanso gye sɛ wotena saa ayamye no mu ara anyɛ saa wobɛtwa wɔn nso bi amen and finally Jude 21 mfa mo ho sie Nyankopɔn dom amontwɛn Awurade Yesu Kristo mɔbruhu enkoda nkwamu amen san yitu osemi ya kinkan ɛdeɛ na ɛkyerɛ ɛfa benefit a Onyankopɔn ɛdɔ no yɛnya sɛ yɛ acceptia ne yɛnya na afei yɛ rejecting so a nsunsuanso no te sɛ yɛdɔ Nyankopɔn a na yɛgye ne dɔ na yɛnya honhom nyin because ne awoteɛ no sɛ yɛdɔ ne yɛ saa ne yɛbɛyɛ wokan Matthew chapter 5 verse 48 na ɔsɛ monyɛ pɛ sɛdeɛ moagya ɔwɔ soro no ɛyɛ pɛ yɛnya asomdwie ɛne anigyeɛ because adeɛ a Nyankopɔn ɛpɛ sɛ yɛyɛ no ɛno na yɛyɛ obiara wo ne wo papa anaasɛ wabusuafo anaa wo yere anaa wo kuntifi na wonya ade pa no wa wo ne asomdwie sɛ wo ba fi kura na yɛm hyehyɛ nti sɛ yɛsɛ yɛnyi Nyankopɔn bɛtena faako a yɛhia sɛ yɛbɛyɛ ade a ɔpɛ na yɛnya asomdwie ɛma yɛ ahoɔden sɛ yɛdi kura ma Nyankopɔn a yɛka sɛm a yɛnsuro yɛyɛ biribi a yɛnsuro yɛyɛ John no akoa bi wadamfo bi na Yesu Kristo de anɔteɛ ti n'ani no so okay na oni bibia obetimi ayo but esan say onya Yesu Kristo nti no okogina amradofo anim no onya kokuduro ni won kasa to the extent say otimi busa won say mo so mo pese mo ye nisuani ana na nkasa akwa we ya ne hu fin ko betimi akogina sebe ne hu fin ko betimi akogina amradofo anim ebusa won sa question it is say ti no krema Nyankopon na ye ne nanti na ye dona ye nya kokuduro okay enya sha kokudura ye di sebe ba kokudura ye di ka asem e Onyankopon etumi mu afei yenya yentimi de anuan mbɔ ne che won ye na san se Nyankopon eno so yapam because Nyankopon say ye de krofo afoforo bɔ ne che won a ye nso ode ye bɔ ne be chen e wapam no mu odo wapam no enti enema na ye benya ne dɔso na ade a mepɛ medi ba mu sesi ane sɛ sɛ yɛyɛ conscious effort. That's right. Ɔdɔ na yɛdɔ Nyankopɔn no sɛ yɛano na nneɛma a yɛakenkan nyina bɛba yɛ so ɔhaw ne abɛbɛsɛ wɔ mu nyinaa bɛba yɛ so ɛnyɛ Nyankopɔn no ɛna yɛde ba yɛ so but the fact sɛ ɔno ɛyɛ asomdwie ɔyɛ ɔdɔ ɔyɛ kronkron na yɛatwe ho afi saa kronkron no nti yɛkɔ the opposite end of kronkron ye. You call the opposite end of peace.
That's right. They call the opposite end of joy. Enti ye na ya twe ye ho afiri ho. Me busa krobo bi say wo free say woni Yakobon tematia who has moved. God will never move. Yes. Yen na bone ene ya twe. Yeah. Enti eboy ma yetimi ye Yakobon do na ye do no choice. A privilege. Yeah. So a privilege and a choice. Enti we must make conscious effort to say you choose to say you be do Yakobon. Na ye di enema be me ya do Yakobon so. Na ye ni Yakobon anante ye. Se ni na anante ye a enema all cast obeme odi beba so nyina anya say ono na dey because say ya twe ye ho afiri ye ho. For instance, say what air condition mo. Na say ohun to kama. Na ofiri air condition mo go gyina wie mu a air condition no na edumu ana say o na watwe afiri mu. It is a tree of Yakobon consequence no. Ye na ye dia ba ye ho fi Yakobon na dia ba so. Great. Na me ba don say na ye hwe parable no de man na de kan ye fuhia na se na. Omo from bebra nkofo a omo krampo nka ho na ate de ho ba. Na ne okọ ye nso na on sha atade no. Na na ka conscious effort na me pese me de won ne ba. Na on sha atade no. Obibisa say awe na on so free. E ma ye cast it out. Enti odon wo ho say respond dia benefits na na keka na benya. Say respond so dia e na ye ntena mu ye. Enti say be ye ya say ye ba sorry ye Sabbath school ye koye ba na Yesu Kristo beba na waka say awe unto be ye de. E bia na matade na nkeka ho bia kam. No on sha ye for atade no. Enti say me so bibia e bata me ho a e ma me ye awe no. Onyame hu me mo bana me nya wa wetie me nsusu e wo hu ma wo ye awe e wo nyame ma mo no hwe yie because onyame oka na waka onsisa so see ye dona ye na hwede so nti mo ma ye ni so na be boy amen amen great ya to aso na afi ye nhwe mercy forfeited now ye nhwe asem bi e wo 1 John chapter 4 verse 7 to 20 no emphasis na kasa wo verse 7 and 19 yen twese ne say yitu osem yi e kire for Yakobon ne do se ne sitie. Okay. 1 John 4 7 to 19. Adofo mama ino do yen ho odo fi Yakobon obia odo no Yakobon na wawo no na onim Yakobon ne ono no ehunu Yakobon na Onyankopon ni odo yemu na Onyankopon edo no eyi ne ho adi wo ye ho se Onyankopon soma ne ba a wo no kro no ba ewiase se yemfa ne so nyankwa yemu na odo no wo enye se yen na yedo Onyankopon na mum ono na odo yen na osoma ne ba se omeye yen boni ho mpata 11 adofo so Onyankopon do yen se a ene yen so se yedro yen ho obi hu Onyankopon pen se do yen ho a na Onyankopon tie mu na ne do no awie peye wo yemu na yehunu se yetinimu na ono so eti yemu se wama yen ne honhom nubi na yehunu na di adanse se eja no asoma oba no se wiase agenkwa obia opa mu kase Yesu ni Yakobon ba no Yakobon tinimu Okay. na ono so te Yakobon mu na ye de yehu na yaji odo a Yakobon ewo no yehu no edi Yakobon ni odo na de oti odo mu no ti Yakobon mu na Yakobon etini mu 17 yemu na odo no awie peye ewo yemu na yaye enam atimuda efise senia ono tie no senso yetie wo wiase hane no ehuni domu na emum odo a edi mu no epam ehu efise ehuni asotwe na enam na nia osuro no enwie peye wo odomu yedo efise ono na odo yen kane amen Amen. Great. Yeah, show emphasis no 7 no and 19 no so beloved let us love one another for love
is of God, and everyone that loveth is born of God and knows God. And I'll share 20 now, or say, 20 no, 19 or say, we love him because he first loved us. Ya kasa yi twosem yi apoyi mienu boma. Ede na ekire. Number 20 no. Yeah. If anyone says I love God, yet hates his brother, he is a liar. That's right. And he said, "Meka se me donyame." Na se Bismarck me chiwa na se me tanwa. Bible ne say we are truthful. We are truthful. Yeah. Nyankopon asem we on say ne ye kan ni nyina no is very relational. That's right. Baby a odo etini efre eba besi is very relational. Yen temu relationship ena John akawa he. Ena eche se Onyankopon ena odo ni nyina efre no. No bia odo ewo mu no na eche se nyame ena awo. Sa. Si de hwe parable ewo Matthew chapter 18 verse 23 to 35 now. Yeah. Obia odeka about 10,000 talents. Na ura aba sebebu nkonta. Hwehwe mu a 10,000 talents enya de obetumi etua. Dosane kyerɛkyerɛ mu sɛ so ka sɛ otua to ebefa be sɛ 200,000 years. Ansa nipa no tumi de etua 10,000 talents ni nyina. Obia ono so de o eka ketua. Wona wo de ka bebre no wo su kyerɛ wura ne de kyerɛ. Obi de o ka ketua bi which is 100 denarii. Nipa ne de ni sakra. Uko nipa no so okwa akwaje. Nipa ne say me nso me ni bisa mo ekwan a ofa so pa akyɛw. Saa kwan no so fa so pa akyɛw say fa kyɛm. Nenso wo amfa nkyɛ wan kai nya wura ne yema wo. Nti wo ma nipa no ye kye no de no kɔ ekotum. Na bro wura ne te ye no se ne bufuye. Nti ɔka kyerɛ ne sɛ nia me de akyɛw ni nyinaa no afi me nya mfa nkyɛ bi asotwe a wo sɛ ɛba wo so no. Yes. Yɛmfa saa asotwe ne mfama. Ɛdɛn na ɛka kyerɛ yɛn. Sabio me ye de bɔnyɛni. Odo sonko a Kristo adane di akyerɛ me. Se me de ode ne nkwa kra betwa so ema me. Se na ɛbɛyɛ a yɛde me bɔne ɛbɛkyɛ me. Kristo ayɛ sacrifice kɛseɛ a ɛti sɛ ama me a. Adɛn na obi di a ɔde ayɛ me a esua. Because me bɔne dɔɔso. Me ka sɛ me tua ho ka. Ebe take me say 200,000 years. They say mean to kra. Forever. But obi di odi ayem yanka me metumi di ache nipa no me de me say me mfa nche no da. But the thing is say obi ye obone na se show mu na se wo mfa ncha wo na wo pra ho. Esane say Gandhi e kan say so obi aye obone te say wo kura coal aya so e wo say wo twen ma nipa na ba na watu coal no abono. The number of years a bit take a nipa ne beba no nya na coal ni kura wa e hye wo nsem. Yeah. In this Christo the inform so ache na se Christo edoye a e wo se odono reflect e wo afoforo so sa e wo se yen ye radiate sa odono afoforo ba yen che se wo mu hu sa adono e wo ye mu enti yakoye Christo foe no e wo se odo edi akotene e wo ye mu esan se nyame na ye di na chi no se odo wo ye mu e nyame na wa wo ye enti se ye de ho abebata nyame ebusuakoi na abo yesu ewo nyame asafo mu ese nyame dɔ no etena yemu na mpendo do a nyame dɔ no etena yemu no na ye nso ye da na edi ma foforo hu sampa nyame etie mu na anye saade a ye be forfeit sa mercy na nyame de ama ye no ye be forfeit nti asotwe ene be ba yesu on say mercy forfeit on say momuro hu na wa hwere yesu kristo den kan adɔye biso say ye dɔ ne fiso no den kan dɔ akwa no the master need the kind done. And so now I'm say one on door in returning or should I say humble browning. And to me, the young man say, Yes, Christo, or Baby watching me.
se me ye bɔne mpo na se me ɔse me manku mama mo nya bɔne na se mo ye bɔne wo chidinafo bi me nka no fa nkyame enti me bɛka mo no atom na ma hwere saa mo bro ho nyi ana se me ma me ho kwan na saa mo bro ho na Onyankopɔn ebe ho awu asɛnua ne so ama me anya mfasoɔ ebi ama me e dependi sɛnea me ne nkɔfo so ebetena ese me di che se Yesu Kristo di ache me dia efinde ko se na me obi me fa ncha ese me di che se ne ebe ya asema matini ne ebe ya makoma so eduma se si amati no me ni anu ye bia se na me nim dia me ka se me enti mati me pa boni se ma me fure mo bro hu na Yesu Kristo wo ma me onso so a otie me onso men hwere se ne ebe ya so be ban yo my member first so then later enti wo say saa odo no na ye wo bi because Nyankopɔn de my osro edin ana ye lusu saa odo no enti Yesu Kristo aba be bridge amai enti wo so hwe 8 na wo say nya ono no na ohun Nyankopɔn ye ona ka baba ya nya ono no ohun Nyankopɔn ye enti no bibia no ese hwe Yesu Kristo because ona aba bridge ye ne Nyankopɔn tem e de odo no esi wa mai yes enti no se ne ono esifa edo yen odi ni pedua beto ho no sapepe na ese yen ye because yen akasa Yesu no ye lusu odo no ti ya hwe Yesu Kristo a nya odo no da ti ese hwe Yesu Kristo sana yeti nya odo no bia excellent on say difficult say before me you aware no be wubro ni it is extremely difficult and I say impossible I say then ma before me no wubro ni which means say omu baako eko anye faithful and I say DNA ne wo mu no obi akofa baby if fufu na aba so what I say enti nyame na oye odo no ni DNA no set we mu enti no say yetna ni mu a obi owodo no ti nyame mu ene nyame so ti ni mu enti say nyame DNA no we mu a ebema yaye ni a eye odo a kire nyame ba Nelson Mandela ye in fi prison no ena oni ni bodyguards nam krum na on si sta papa no sana na otaye na so ko restaurant bia ko didi enti on trance na on nyina agi on akomi ide nyan ba na otwa na ni no hu papa bi se otewo na o se won frɛ no mra na papa ni nim Nelson Mandela pa ena o se o ma ena Nelson Mandela na kasa sorry ko e no ko fa no betina ko ayi ho na oni ba mo anoye o se o da prison papa na o hana dwen no bono anopa bia ene sa papa no prison warden na wabo akokra no ko fa no ne no ebetina table no and only there it is not only obia why yen papa ye show papa but ko fo be bre aye bone na yen say somebody like me and you nanka and say Christ yesu be who at all but odono a ewo ni mo sa DNA no odono a ewo nyame mo na ewo ni mo ntino e ba free wo ye en say odwen ho say e say me ye we na say me ye we nyame consciously no obema wa sa odono ewo mo no ada di wo ni memo yo me da wase ye nto asna fe ye mfa sorry yen addition so odema mokwa monso monfa makwa that's the next thing we want to look at John chapter 15 verse 12. John 15 verse 12. Now if you share 1 John 3:16. John 15 verse 12. okay John 15 verse 12. Right. Now if you share 1 John 3:16. 12 no say ye ni mahede se mo no do mo ho se ne mo do me do mo no obi eni odokese a esene yi se obi de ne kra beto ama ne namfo yes se moye nia mehemu a na moye me namfo 1 John 3:16 ye mu na ye hunu odo no se ono de ne kra to ho mayen na ese yen so se ye de yen kra to ho ma anuanom amen then oshe 1 John 4:7-12 na baby a kan na 1 John we kan 4:7-12 no see adofo uma yen do ye ho e wodo firi Onyankopon e obiara wodo no
onyankopɔn na awo no ɛwɔ nim onyankopɔn deɛ ɔno no nhunu onyankopɔn ɛwɔ onyankopɔn ne ɔdɔ yɛn mu na onyankopɔn dɔ yi ne ho adie wɔ yɛn ho sɛ onyankopɔn soma ne ba ɔwo no korɔ no ba wiase sɛ yɛmfa ne so nyankwa yɛn mu na ɔdɔ no wɔ Yes. ɛnyɛ sɛ yɛn na yɛdɔ onyankopɔn na mmom ɔno na ɔdɔ yɛn na ɔsoma ne ba ɔmɛyɛ yɛn bɔne ho mpata na ɔsoma ne ba sɛ ɔmɛyɛ yɛn bɔne ho mpata verse 11 adɔfo sɛ onyankopɔn dɔ yɛn saa ɛneɛ sɛ yɛn nso sɛ yɛdodɔ yɛn ho obi hunu onyankopɔn pɛn sɛ yɛdɔ yɛn ho a na onyankopɔn te yɛn mu na ne dɔ no awie pɛyɛ wɔ yɛn mu amen Great. It's yɛhwɛ ɔdɔ asɛm wɔ ha sɛ in relationship to onyankopɔn a ɔdɔ yɛn ɛna yɛn nso ɔdɔ a ɛwɔ sɛ yɛnya ɛma yɛn ho ɛte sɛn so sɛ baabi a yɛde firi bae no akoa no a the master de adeɛ ne kyɛɛ no na wɔn deserve obi bɛka sɛ unmerited love yɛn nso onyankopɔn dɔ no na yɛn nso yɛn deserve ɛnso ɔde bɛmaa yɛn ɔse yɛnhwɛ ɔdɔ bɛn na ti sɛ yɛn nso sɛ ɔbɛfrɛ nyankopɔn ma enti yɛn nso ɔbɛyɛ dɛn ana saa ɔdɔ no yɛtumi nso ayi n'adi de akyerɛ afoforɔ nti na yɛreka no ɔse sɛ obi sɛ ɔdɔ ne nua na obi sɛ ɔdɔ onyankopɔn na ɔtaa ne nua ɔyɛ ɔtorofoɔ sɛ mede me ho nipadua ma sɛ ɔnhye meyɛ biribiara na sɛ ɔdɔ ne mu a nea meyɛ no nyina ɛyɛ kwa onyankopɔn adɔ yɛ kwa yɛn deserve ɛna yɛyɛ bɔne wɔ sɛ bɔne akatua ne wɔwu nti nka yɛ na yɛsɛ nka yɛwu onyankopɔn aba bɛsi anan mu awu ama me ne bo nti me ne mmienu sɛn ɛna yɛsɛ yɛyi saa ɔdɔ no de twa foforɔ sɛ ɛwɔ nyame mu di a ankɔpɔ statimi a ɛsɛ metumi de kyɛ ɛbɛyɛ me yadeɛ mɛtumi aka sɛ ɔmenua watumi ɛnso nyankopɔn ntumi de akyɛ ba yɛn no yɛsi ɛwɔ nyame mu nso yɛn no nti ayɛ te sɛ yɛyɛ atorofoɔ okay all right okay maame nkɔ Thompson so me deɛ no mɛka free 1 John chapter 3 verse 1 ɔse behold what manner of love the Father has bestowed on us that we should be called children of God. That's right. Media me be museni. Sebio e Christopher yaje nyame edi. Say yen we've been grafted. Aba beka the tree no ho. Yen na yen ka ho. Ena nyame atwe yen aba bek bata ho. Enti ye gi nsuo yɛgye ahoɔden mmero free edua no ɛna yɛn nso yɛtumi asɛbi nti yɛn nso adebɔnyɛfo ɛte sɛ yɛn nyame de yɛn abɛbata ne ho ɛma nnɛ ɔfrɛ yɛn sɛ yɛyɛ ne mma it's a big privilege for all of us but ne ɛbɛma no esi pini sɛ ɛwɔ sɛ ne afoforɔ ɛkyɛ saa ɔdɔ na nyame de adɔ yɛn and yes, a cow and no kick it. But say a day ewo yesum our actions into ye can na a day. And I was say ye to me a chair for ne yet pointing yamina or this dono adoyeno, ye this yameno emma worms. Yeah. And penudua ye yes, now woman nam ye so a yame. It's as a crystal etium, Christian or this and what in my nti ese yen so introduce o max Christ na me hunu no Christo da wa geme no me nso me introduce eno ena Christo for yetosini ya je o na nso yentumi ended nti we say dead ma afoforo so enya so mfa so be da say eda em say ka nyagopon wa no yen we have no basis to laugh say ono amfa odo na ma again so na ka yi gina de ado it in as a quotation here me then 1 John 4:20 na so because odo nyagopon na so one say me no ye neighbors na de bia opemasem na me ba eba o dem na o ye bi kide no o di well dia o ye me ba no reflect wo me so it's on pause
just and then the church say open massam say wo ya me basa minim sentia say wo aha enti de ye Nyankopon ma wa asase so no e na ye Nyankopon e man e ka say ye feel say ye do no na ye nyinya na ye ne tie no say ye no no a na je so Nyankopon do na e di man no enwi peye sa na ene ma ye atrofo nia me can first one we can faithfulness in the covenant say ye faithful e ma ye nuanom say ye di o no kre o domu ama wa nia ye ni Nyankopon ye no faso bi ani so enya dwuma say ye holistic e complete now nyame ani gi say ye hwe ne ma ye do ne ma ye bone a yetime de che ye ma here bibia we are representatives of God so what you say anti ye bompa ye say Nyankopon should use us as a channel of blessing to other people say yes ye so amanfa so Nyankopon no do na nyame e be se che no anya dwuma yo and e be so na ye hwe ne because empty words need us the deeds are not seen because and ka sa de ngani kwa say mo broni wo nyame asakomo and so yeah mwana ya saja ushazi mesina tadi on the bus I don't know want to be manisa osika oti enti na ya sabe brad me do me to juma tie mo akase do nyame preach but empa nya juma onyame hu ya mo because empty words never ya great I think sir ye nyina no isana ye do na akwakoya busiafo ya this time say na first person can be answer na ya end lesson no na Nyankopon kra ye hu ni da o say de gidi ana ye gidi ana ye hu say odoye say agidi no infant transfer to afoforo na intiminya sa odo no mafoforo en na be hu say nyame no oti chemo me da say abusia for mo nso ye be da mo ase o say apam do covenantal love Nyankopon edoye na odo na Nyankopon de doye no covenant apam so de between individuals Nyankopon de wasinkitin se obedoye yenso ye wo yafamudie wo say ye enti say ya nye yafamudie na benefit e wo say nya e wo Nyankopon dum no ye nya e na sa ya hu say Nyankopon don say timi reject o say Israel for no Gilgal e no mo start say mo ye bone o mu di abusus from there na Nyankopon say mo reject me yenso sa na fen so ye do ni bebre na akwa de e ka no ya no ono obeka wonanim se ope wachi a different thing sa na ehu no we mu eno nya Nyankopon edo enti se yantimi anshow odo no se na twese meka ye hu Nyankopon enti ade e bi kire se ye do Nyankopon ye the relationship between nipa na ye ne omote no enti ya show sa relationship na na se ye ndo nyame very very important na enti sa dusia we na ebie ye ni ma ye hu odo e wo se ye do ye ho me ye da mo asese ye ne mo ayesa adisa next week so ye twaso next week is there no so kama party se na mo de mo ho ahye this week dem no sana next week so me fa ye ho enhyem ye twaso gradually no se na edi kankan no ye mfa adisa we nko na we ni a so Nyankopon se na ye bu no do no chensa da mo asekato ni na me ma against raso kra o cheche for pania da wasese wa cheche ni extra pan se anya pa wasemi nya adwuma entimi bo asen ka bintra fofo entimi nyi wodo na dinti entimi pon ka wasemi ntra fofo pasa abonye ni che file ko boye enyi wodo adi e wo ye kasa emu ni ye mu wa beti ese fata e wo Yesu dim amen amen